free samria kopim se no sia bebo aya di no sia brum kase bon bebrem no de eya disua ne ba besua ye se tontonte ye nom sano ne ye fa adwene na ansa na no ye fa akwanya wesu na ye nuanu musramifo ye ma mu nyina barika de sala minisa babia wo bia waje so barika kade na ne free sempremu na nkasa chief imam Dr. Osman Nuhu Shaributu ene nuanu musramifo nyina ye damase sanse ne fo maako aduasa kwankyere na fom na fom kra wo bi wa sori anopa no ani ani da so woni maduane wo bedi pe na abone yare 30 days ena awurade adom mabom paye de am wo mayi empai bo ne se ala betie mu mpai bo na coronavirus obepam na free wo mam ni asomadwen na eja anka ewe ani musa ke ne yedi sala sei na ke yahhehye ye jara bia nom ne ade ne nenam krom na so na ankoba ne sa kramuda kana wo se anya basa ni nyina ye inti aseda ene ye de be mawurade na me kai wo se ngoma ye di dwuman eye brenya wabre no wanya na brenya brabo mu nsam na ye de tutu ye de ho sade be betumi aboye bra esanse ye hwe obi kutwa ho ne de amia ye kuro brenya san de no ma ekọ ede ma no asemsebe Bureau of Ghana Languages ena aso yasene ema ye de sakratai ebrewo na Bureau of Ghana Languages menka o se ye wo kasa wudo bebre na wo mayimu ye wo kankasa no kra ne wo asantitwi ye wo fantitwi ye wo kwapimtwi ye wo ewe kasa wo ho ye wo dagbani ye wo dangbe ye wo dagare ye wo ga ye wo nzema ye wo kasam ye wo gonja ne kasa wudo bebrebe na so sakasa wo nyina no se bia ye fan sama me prophetess gift ya fanyi mensate anu atwo buku bi no opeso wo tintim e kwa sakasa ni nyina mu a okọ Bureau of Ghana Languages wo beboa wo anase bia wo ni bi opese e tintim ne ye na enwoma a okọ mo beboa wo opese e de kọ Ghana kasa ma no ne kasa mu okọ a wo beboa wo se koba se e bia wa fa nkrofo bi adwuma ese adwuma apese wo mu ye tupese wo musua Ghana kasa hodo ni nyina okọ Bureau of Ghana Languages a eno so beboa wo sa ama wani so ade hunu no etimi abam ti bomade a se obekọ mo nchen na eja wonu o mato kese na etimi aboa ma bibia etimi akoyem repam no ya bebo mo no ma no na afi watimi afa aboa ma bibia so etimi akoye na enei mesaka prophetess gift grace ndi bi mi ame ma ndi bia mi rani di prophetess grace afenyi menzo ha prof akwa ya me die ba chobe ade no ma me ya me die kumi na sala e wudi bia na oh yenyina basan yenyina ye deep wa fa hododo say me yenyina ye hye yame anyum yansan so mo start bibiensi say de wo aye fe ya me ya me hu say na opanyi ba kono kra de men kana asem na oja na mpa chobe fidie no ma me fidie no ma me ba cho anyem bia na okwaje aware ene ne sala de ntie ye di sala na fast no ye bidie mzemia kakara Topman multimedia ene sound effect any mu drama ni bibi o mo keka bo mu ma ne ye kama ai ne ye de bro person so say dey radio TV TV presentation o person so say dey scoring camera no kron ba nyina Topman multimedia ho na also do ani che na ne okopie mu ewo ho Zongo junction ho no mo bata total na chipe ubeduro na chese atwabo Topman multimedia goyi na frɛ 0244 022778 0244 Dominic Amponsa wono ne oti brekese Topman multimedia esine na so no number no ubenya daje na fei wache de wo so hu bia na watwe atwa mu brenya ebetu odwase awurade adom ekwanhye wonya nyina achi ne prekuru ya miamia ne ho ato no na mo maka de aka na dwuma sam esanse awie ne kratam no yase brenya ye dwirim wadi akuafo di akwaji sika anko wonu kro ya asa akuafo ncha akwaji om sika ntwa dana no kane akaba wo ka ni no asa akaba edi aka ho yase adiko police station ebi mo pachew senke be yanke yemfa wada na asem bisa ne se empanyufo beti ase se dua be na twie sebe de onu didie no no na rewonam tie fansi wa anaso am de ba ma ban ama abanya bam na brenya sotwe bi wo ho a ye de ama no yese mre ene nkrabia ene be kyerenti mu ngre me ene brenya na afi yemfantue hofo Kenkan Me Kenkan Me
Nana me kai was say them live on Facebook and a YouTube higher that romantic na you be bia them kama and then so there we this sala into hwe duku bonitia as is ka ko hona fo adwenche ton fra wunu ya na so fra ni nua na so fra nadamfo se brena duru ye besua de ne afa bibi e de afri brenyam ye munwram Kenkan Me On Kenkan Me Kenkan Me On Kenkan Me Give me a, give me a, give me a, give me a. Ebra brenya ekasei na adobia esinitrase enwene ni dukubi ano brenya ewie kasa no adobia ejaye adwunwene no epeja ne ti ehwe brenya enim opese anka oka asembi ekire brenya nanso ohunu senia onka no fa senia brenya ese okochia ne mpanimfo na ode anigye eje ne so ema na adwenem eye no na owura pumpuni kura brenya se boyentumi enti asembia ho anche no kura de na ha no owura pumpuni eye adwom pani na esusue biara empanifo no ebeye no onyinu emfim enti se asema etisei aba brenya ho a anka onim se owura pumpuni enim asembia etisa afa brenya ho a ankuntumi emfansi no da adobia eka woni trim se atesem de enta anye nokre se okodwe asemi hu ekire ne kunu na se wokyena bi ankoye nokra na wotu ne kunu ebokwa esan esi ne trim se onka na se anya nokre kra na waye ne fam de se oyerepa efise wo aso ewo ne kunu Brenya ebra wokoda yaresabia metinu huhu nsa wadi wadwuma no kunsu afenso wahunu se wanye wadwuma yie kra matisa wo se wumpanifo ne se sa wo ba adwuma mu hobie mu a wade wo betenase na wabisa wo ehun asem na se wanye anu yie papa bi ana se asem papa bi anka nkyere wo no a obeyi wadi afri adwumanim yi a woyi ntimadi no okire se efa wo kro ya wasam no ho ena ma yeyi na difri adwumanim na intimdie ofama asem yi ho ben na won de masem akohye ne so medie sa na mete no sa na musunti na me yeyi intimadi afri adwumanim brenya egu ahome nanim ekusan okaka ni trim yie enyuma bebre wo ho a wanye na watwere ewo ne nwuma num se waye enwuma akogisika ewo ne mpanimfo no eho se ode ekopata ekuafo bia oma wotwa won koku wan twesika no ama ekuafo no okai se dakro orintim ekọ bebobra hotel bi emu edisika no bi ekọ wiensa epema na kuma ebo no peli obisa no ho se nti mpenifu yi wonni mwe nyina nti ena woyi intimedi nana asem no ehye no so ne ho eira no se obehwere n'adwuma enu nko ampa enkofa ho dwane kukumu a okoda no ho adwendwene emma no ho nyenyan no sempo ode ne beko akotum ko mu a enka obefa no sara police fo hwe a obehwe na sumu a ni ayayade a obeye no
ene nanimu a ebegu ase no ho adwendwene ema awosen ku no osumna egu ahome adobia ehunu se nukunu no aye mre na wotwe a oma brenya se wonfa ehome no esoen okọ n'adwuma no mu okoto owura a wode no ebesi na namu no ago yes one eye mi brenya oh brenya bra brem oh akonya nyi ntina se medas oh nkrata bi ka bedi mi ho nti gina kan na nkrata ne mu nsem sese oh say nye media nti mi hwe mu ka nti gina wa Kenkan de o mati medas wotiano ekan no wodan mu hola leta no emu nsem se ne nsaka enwoma no a na lekye no omra bebobra brenya esim ekọ bebobra eda no ukweda no pa adwuma no mpanifo no nyina ehyiae owura lamte edito edwase ensem bebre adadi se brenya emfata dibia ode hye ne nsa no o kire se nya edi brenya enema bone a waye wo bahome no emu akoten kura ne se ode akuafo bi edin abagye sika edi owura lamte se wote se brenya edi akuafo no emwa ansana wapeti wonkuku no so ama wonum ewo ne patem ho afi otonton adwuma no mu eho enima bi edi owura lamte edi si brenya enim se wenum nyina eye atesem na opese otie fi brenya enum ansana wode asem no ahye polisifo nsa brenya enya emo epa bi ama obiebie no a abapa bi enim owalamte edeto bedwa no enim se opese wode asem no hye polisifo nsa owura pumpuni ede nkotodwe egufom esre owura namte se wonfa asem no emma polisifo nemum onye no katasum mu aso na brenya entwe sika biara wodi wasre won se won brenya mobo efise woye awisia wabre ewo ne brem ebra owura pumpuni epa chew ama brenya no na brenya enwo mu nisuo ennam na froso wei ema owura lamte ensem egoi oma brenya ekoi wasi akire no one ne mpanifo edebeko adwendwene mu na wahu okwanko a wode no ebefaso brenya edurufie no obo ne yere amane adobia edi hu yaw pii okekire brenya were se bibera enso yehowaye nti wode beko empaibo mu dano omanka hwemu na okodae na dwono obo mpaya emu ye din eto nkotosere ene ayeye nwum ede sere awurade se muhu omobo na asem a eba wonso no so empaibo no mu no brenya ehunu se wafele onyame kro ya watoto na se no ene ne de isanse abenso nti wode ahodin etim afreno kanenu a brenya eba bebobra no na ontoto na soreko asekura ekiri ya oni intim nom beboye no wahu faako a asoreko no etufaye ote ne yire eni se ehihi ewo ne nchen ewo ne mpa no so felie eka no oye sisire ewo empa no so na no eye pemi ya ontumi emiempo na ode afre onyame adobia empaibo ema okae memende bia ofiri adwuma baaye ebete se obo mpae no okae oni intim bebobra eko ene pema ode ne kaa no ekopem dua bi no onuni ho se da no wankwa anka wankohia akwanhia etisa na ode obi abehye nanamu ema obefiefi ninsimu
okaka intim sa no na efa no domum ahomache no adobia enya no no ema obo mpaye Kenkan Me On siada ediso no adobia eni brenya ebom edi emuada obo mpaye esere onyankrompon se ombeyi abio ya enam womo ne boyesu nti ate asen wom komu no eho ema wono osere onyame se onfom boni nyina enche wono empabo no mu no brenya edi ensise Papa Jeffrey, Papa Bane, no, we Papa Bane, Papa, we are more than a year. When you be here, now we tree and Saturday, we are more than a Jeffrey and Bonnie more. Papa Jeffrey, a money, how they are not day, Papa, how they are not day, Jeffrey more. Papa Jeffrey, Radi mi flo home, papiers, mi flo how high, Mubana, so we me a papiers, Messomo, Damasuma, Pamesuma, Yamasuma, you made a papiers, Messo, or Semian, my betty so. Radi boamini yimi free sa o haimu utimi yimi free ma papiesu mesumo me de me kwanya na beto amo mesumo ano pa wi anyi me papiesu mesiro yimi free sa o hawo ni amanimu radi mesiro yimi free dano isuti tempo anka mu biara ano ekosi memeda anopa anche bia na brenya enya ankrase omra head office e wo bebobra dano empanifo no ebodwa se kaneno owura lamte edeto brenya anim se brenya meni mpemfo atnasi esusu mu se ahwehwe ensemu ehu se wonye ono kwalfo a yede ye hoto so a ebeyi sedia umfom so no esu ekwesini ya adwene ho ehu se yede ume polisifo a nkeye na aso yede ni ato na yede ni atoto ensem bi so anu intinitetie mu ane se yibeyi wedi efi edwen mu sidi ahenum ni kire wedi edwen mi so yede chew na mum ye maw na wotwe se fasiesie wo yababa na yabaji yedansafo a na ka na akodi chi ni so mabibia ha ho yeboko akwatwe aba na kire yesiesie aton na yeda te wo ka so bi brenya esan eba be homi no okobo ne yire amane nyina oka saa asemi akire adobia no na eye oberema ene onu madura eye nwunu ntia na mira okoye de no moka okoye kosi sei okoye die ejuma mpanifo ne se wontimi ni me entina ejuma mu hobio nti wama me na woche se membra amemba besa me noma na omba beji won dan ato me ni adwendwen adobia isi me hu ba bia me fa se me komanim se me samechi abrabo yidie asamo isi apa hefa ne de befa we asa atamfo anyame we me papa be ka so kan ye na mantie epa de kan asem seni we de anya hwe yamfi ani ntu nyame no na okan eba mo na ohye so ogina ono onim de nti a woye we nyina so de sa oba boa me na ya bompaye edi muada asu a kire na ebia na obebie ekwan bi amaye adobia muada de mintimi o adobia wakan de amate se de aye ni de gise muada ya ni ebompa ni Yesu ni etwen Nyankopon ehwe na anim ti wakan amate me bom na me ne waye ni abompa ye ni ahwe de Nyankopon bitimi aye amaye se abrabo yidie sa to me ni adwendwen we ma bibia ha ufiri mufia wo de be su nyansa etufu bebia wontie udi namfo echi ena ha ochena ha onudi akoto sisi e bai obi atinifi o obi atinifi enda woni obi a wa ha wo yohoho nanso bai wan huhu sa wo yohoho wa baji kro ya ba obo asa na ye kro mani
Omo eba no muto mu fie o enda ye tu ye himfa ne ye beko. De nya hwe, yemfi anu ntu nyame. Sisi empo de e me feri ne maniwu se metena be home ha. Na mo fie on pa de be me feri se me kwakotena hono. Mintimi. Ora pumpuni fie di. Esan etua otienti. Odabo ntisu pa o person se obekọ akotena ho. Adobia nso ekira de wo behome. Enam ono brenya nso nti na oyi no eba ho. Nanso baabi a school afi no akodu no ontumi enyino ensan kọ bebobra sabre no. Se bebobra anka obenya baabi atena kwa. Na eba sempa na oja brenya ho ana asem na esi akai empani se anoma emfedua abufu brenya ehwa na oja ehi ato anyinamwa aka nanu ansana na wotwe a oman no enso no aso ansana odi anibre ko se okohwe edan ewo behome wonya atakwame dan bia wasra ho sementi na aka ho akado eye ofie fufuro na eye ofi twehia adampa ewumu eye nan mukasi jare tiafi ene pato kukurua ewo ofie no emu ofie no nso wakamu sementi benya agi ofie mu no nyina ne bo enye din bosimi biara benya etua sidi nsia ofewura no de na onti fie ho otini fie da bi mu ewo krum brenya ebo epa ema wotwe one ne yire nyima nyina ekọ ofie no dano benya ekọ bebra ekọbo ne nsunum amane ejafisem de wanka hwe na ne yire osodowa emom de anokwa ehanu mroso brenya ebesan akobe home no ono ekohwe baabi a wakotena brenya ehwiri na dwuma no no owosika ewosika krabia oye na adwene se odi bedidwa enti ope edan ewo behome abontene so oma kapintani esiesie emu nyina brenya ekobe bobra ekototo semina sadi nefusuo ene esichiri ebehye sitonu muma sei to se enema no esan na akoyi fufuro abegum abosumi mienu echi no na brenya so tonu agina bosumi ensi echi no brenya esan ebie enuro so to a etise bi eni behome enti kromofo no ene giye efise eboa wono wona enko bebobra enkoto enuro biem brenya ede so dada no ehye wangala ensa se onhweso se adobia epon free school mu ba na owie aduane a enwumre no obeboa wangala saa adwuma brenya edi yenti hwira ohwere na adwuma no aha no eti adobia nso anim efiri se
ama ne kunu no anante basabasabasa adobia de kane asem no ebaye no na ogidi se brenya ebefa ho awerefo anomsa agu ne ho anim ase ne wanwa eye no eni se ensanwie etufi brenya eni sukura asase a eda brenya afiche no eso a eye ni fewura no edia okohu no esre no se wonfama no na wonfanye turu ofewura no amfa nkame no brenya eni wangara eso nkantemu esan sito no bienti odono anopa eni enumre nkakra onya afua na femfenam eyabro ahoma mienu adono enye din wura no eye efofo anko a wohye afuo no anche na adom efrase etue sabre no na brenya agu inyadoa ama efifiri fefefe aburo ene banche efa efunu fa kese nia ekaye no odi dua inyadoa nyoma no enyini ema eyefe tomatoes no enyini hwere omo anan ahoman eye pipri wonum ahaban eye hurum entowa no so eye from ni haban no eye akese etese esono aso enkruma no enua eye pipri ne haban eye tetrete asabi ena opese odi ne haban no enti benya ede ensono epetin eso ema ojaye aseno efroi epamo benya Kenkan me na ebua yekusu afuo no ho ani genti brenya edi bono edomu wama enwura baako sempo fefemu enimu yese etete na o nafunu enwura no sempo de na ne do enye din eye nsanka ene dwakuru nko a asase no so eye efa bi mpo de ogu ho enwura pen obosumi achi na brenya efrase eti tomatoes inkunuma no eye aweretem kete na eso sabre no emu ena entowa no so agu nhwiri eburu a brenya edua no eye apeseburu egu mpesentem ekata banche no eso weima banche no enua no efon eye nketekete brenya etwa eburu no ansana banche no enya ahoden asori brenya enya fichi no eho etrum yeda so hu se asase no ewua na ode oya asase yie afra ansana oduadua ne niema no Kenkan me dano eye ebnada awia kete brenya ete ne sitomu adobia ekọ bebobra na wo edusu ayaresabia eni behomia se awo kanwa obetumi abohwi ede na akọ empo na wo edikan eni onim se ehun be den ana enye den wochina asem so de obi nim nti brenya eja no kwan ema okọ na wofo nchen ewo bebobra efri sada no sene brenya ewon na soni sote ne sitomu a ne nani kire bebobra ekwan so nia ohwe kwan ene se bofo beba abeka kire no se ne yire awo owale adobia edi emfie nan na adobia emfa furu no ehanu yi opani ene odue mantemantinti na oni nkofo pii akosa ebenum eye ho ewo na dwuma mu se wanom nsa ama ekum ni sisi Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio
Kaka me ampo kwa mwasi anansio. Odom sesreku si anansi munomfwe. Adom 106.3 FM Sunie Kenkan Me Dwuma die. Eni eguso ayade ma wono brenya ya agina ni so. Afedi atakwa medan mu na brenya kwetena. Asem sebe. Yanya ne ntie. Sa mu amu UK no. Sadia nka tuning app na nka mutie Kenkan Me ne dwumadi ahodo ni nyina my joy online Adom online ne nkora nyina munya moko my joy online anasa Adom online na mobetumi akọ mobetumi atie bi ho na afei bibia nso atumi aye kama na wode ko Facebook na wokọ anu ahye ne hia me pa se de bia wunua betumi ahwe bie no wasua bibidi afiri mu esa na ya afoforo pe esa se wonko awutie na se wansua bibia amfiri mu ana wa ma onua bia ansua bia ha adwen pa etu de okọ my joy online okọ Adom online na wobetumi atie ye dwumadi awodo ni nyina e wo ho pepepe sa so na Adom online app and my joy online app ewo ho a eno so sabetumi akabie na ne Android devices ahodo no okọ Google Play Store ana se Apple App Store ni nyina wobetumi anya bi ho na afei ya hwemu ate fo adwen cheto menya adaje pa na makenkan e de amount na Bureau of Ghana Languages for number mpachofa ehu ya me pa Ghana kasa hodo ni nyina opese osua bi akoma kache opese onwuma ye 42 mo Ghana kasa hodo ni nyina na sa me no ne kasa koma kache ombeboa wo sa nwuma na opese otintim Ghana kasa hodo ni nyina so a wo koma kache a wo mobeboa wo number wo be frɛ 0302 906761 0302 906761 obehu mo community youth center na chipe ana ne nchen 37 military hospital na chi eho na Bureau of Ghana Languages wo mo bata na wonim sa enche bia na ebedi ajanom da June bosume ne da etoso aduonu baako eye Father's Day eduru Mother's Day na Mother's Day yeso eduru yeso Father's Day etie pesa wo hye wagya nimunyam Kenkan me ye mu akwanya hye wagya nimunyam de obeyetia wa tro bibi fa papa ho oze kan tetre yase wo tro ese e fa papa ho de ma ne danso na afei ni kwa se bro krata no baako fabra Adom FM ya kache Joy FM abrosan mu kokomlemle wo de ba free samre ya de kopim June bosume ne de tosonson na ese bibi aba na wieye ni anya daje ni yi bi ni de drama afra ni abo na ni pamiensa ya mama basbo de monye mo fa nkoma mo senom Father's Day yeni mananya fenti Kenkan Me eni e ma usa kwenyen na abadwafo atenase mitu se omanu ya meka nana woja wa ha said wesi ahwe na tade fita wo ehunhum mu de hye a chese ba hunhum a wabiri wo mu pa sa so na prophetess Grace afanyi mensa Grace Divine Healing Ministry kumfia dance ho no bata enenne Kenkan Me ho donti waba be pia nti wo de wadwenkyere no koso ana faguo na yenya daje enkenkan fama abedwafo mu akwa babio yeja mo ma afidie ne mame sese di akosie nie mame hya se mfiri wo nchen sese brenya enya yi na di sanka uba kasan na obefa no yo medikai chia kumi watiefo yina de yankopon asese nanso anuanom kramofo yi enewrade de omo awie nia omo ye yina nhye ne yina ye nya bi ti kumi nia meka ne se sedia my brenya abrabo na ye medikai bo ne yere abaso oya oba ya se di abusua no a obetumi weiness ya no hema ya obetumi akeka na adobia de ebeba so on na yenhwe brenya de wo fam no enti me bona ba so ansa enti brenya ne ofam no na ye hyas ne ye to Job ndwom ne ade Job anye se brenya o Job anye se brenya na brabo no ayese okọ nanimu a no wagya no no ase abehwefom no asan afra akọ enti dabai na brenya wo betumi enya kukudro no watumi ahye ho so wo no wadanfofo ne so bampo ni entrance watumi anyi no watumi abobra papa ewrade di nhira na ma no wansomu ye ya ubehwase enti nia me banka meka chense afede ni asi nyina akire no wahunu yansa di sika kakra to ho ni aka wo nanim no oma ne ndoso nchen ebribebre na wasai ni hira no na ensi ni ye ye baba sese baby aba beduru no na ye kan nyina asem nyina ahase afiri intim apuenne
ene be queen wo mo so ne kofa asemi nyina ba ye ayonko achese wo matu atare brenya ma odwene ho a wonte ase we brenya sha adwuma ase eni na anu ni nansa se intima anyini ti a apuo ne beyiniti se intim no ne konya nkwanhia no nam so yeyi nadi no se apuo na anyini ti a be queen beyiniti eti wo ye nyina ye maame se wo bani na se hu se sa ambrante o masa yi o muti wo fie a wo ye omoden kumi hu misal mani so ahye o me so nyoma bi sei so kra enti se adamfo bi ba me fie kra na ono a hu se obi wa ne memu na pa se de eti no ontumi mba me nja me ho wasane because I what say ya e say brebre enti se me pa ni brenya ene na dan fufuo yi a omoye sasabonsam no mo ti ni wona brabo mu ya enka ko bia me fa so a me ya kom chi abom paye ne me wi ne honam nso mesia pam wa firi me ba ne nchen no esese me ye na brenya no nia me bom paye man sisi anse ontintim na kumi nia ha adwe ne se sasabonsam ko yi a okoso e beyifo pon sasabonsam ko yi a okay for no question no ho de chim kakama mission house no ho so ogwansam no ono kwa yi a ohwehwa be ifo mo krom no no wakwa hye be bia no ho beto no onkohye say why ne sasabonsam na why ne be ifo enti sa na danfo no be queen na me pesa me tini din no ono ne sasabonsam no enti se okwa guy me kumi me buafu dodo kumi Kenkan me nana o jabrema na ma me numso wa kuma ntoyem nana yenhwe emra eduru se brenye pese yi na die ne yiri bete ho kire no wokoye ma ne na wotwe se na wotwe achi no womra no magi ne mu aye na wotwe ne mu no utum so wono oba no wo mu bua daye ebo mpaye wo bi ho a ebi obeka se wo gu nsa ebi nso beka se wo kwa bisa ebi beka se wo wura honhom no akọ nana no manim se eduru sa mpempenso wo twen e ma asem to wansa no wakọ agya no nchen wakọ nyame nchen honhom ayi adwuma adwuma pa akra mpese mbisa wa se bi odini design me kumi dabi yikumi ni fu oba ko na e friend say edu ba ko no obi dum bi very good ewiase so obi endum obi a obi ntumi nkosoro asase so da ende no kra so what must here na brenya brabo na kwati se abo pete sensu to a o se mesimi dan na edu opebra na ne wefi na bra ne ho so what must here hwe me ka sem ya cho me hyen koman ka che se brenya obesenya problem na nadwuma no ebesai ampaso nkom hye me hye no abem nkom hye no eno hwe pete takram na hu ya na se wo hwe se de na osi tutu na namo na na eni da ho me spiritualist mo AGI me hu akire so what must say de besi ne no and say de besi o chara no mehu so what must say na nipa bia wa bra bo no brenya o to asisi ametuma ka brenya onsom nyame onu so onsom bosom onu so onko geremo etu aya de musa no na oni na mu keke it is sunsum from no ye week what you say sunsum from no ye week no ni pia so ye week e wo sunsum from a wa bra bo na wo bo na entumi nko kan da bibia ba na agbawuram ati say esi eda wa amana na sa amana da won pan a abo bia so a otumi ye den ewuram bi because amana da won pan mama sabra mama so na mama ye hwe brenya wo bia akwa kodrum pompon so aduru de wadi kai fasting and prayer ba akwa awurade adom yafo antum yesi ye ton wo ka ye tu afiri bebia wo to akonya atakwa medan wo yirisi enko ekoto dwane miensa mompa ye bio na nsankyerani nsi wo se media fasting de mintimi men kasa wo gidi se ojobi anani abre edu da bebe maka ombla ne ba kwa akire wate ayi nia sasema wo bi samui so ekotu pempensu no nipa disuban bi hye ne ho so a ne ye ka nyina ne maame ne wo ne papa ne wo nti aka se entitie bi nso wanya no wanya obi na hye no so ancheche ne se anase ye wo se ye hyase no ye hu se ne papa mo de ne ko ebisa ewo baby ahyese no enti se ekodu baby ne se ne mame ne na wo 40 ase a nka obi hu bibi kakra
sansa ye de na so ye de nka de ankombe tretre kakra enkombe tretre kakra aye kro se de oba ne bo mpaye no enka maame ne papa no so de ne befa baabi enti no akese ono no onim se ne nyansa ne na ho den na otumi de ye bibia enti no asetino tin na onim se ne nim de na eboa no nanso aka ne bibi kakra nyansa hyese nyamesro enti se wanfo ho anhyase wo nyamesemu anasa na mo bi wanfo wan enwura ho mu a ebedu baabi no debi na meka chiro bi se wo so de wo koma ye dendenden wo wi a wo ye den wo beda nia no ye den che ho na wo bu ne sa no ho ye den wo kan no anadwo be so wo so nte firi na ko eni obi nku ani so e ya gya bi ma awurade oh enti no ono odwen se obetumi bi na so wi obeda oh na de chi a omo di agrai e ho be na ti omu ehun be ne tom obi wo hwe future o hwe wani mu a hwe ba bi awurade do bedu a na obebe ho obefo wadanfo dendende se wonni nyame a wo frɛ na de bia obem hwinti ahwase nana ma memra wo so na se metie de me ma make ya ansa be fa adanfo kra no e wo so nya adagye na ka wo dosu kokko honhom mu na obisa se honhom ban ene ta na chi ansa na ado ho bebo na wo do ho akobo na sa se wonim wutira nko ye bia muso bi kra ne so no akwama men kansa ewiase owi so opese okọ enim anasa opese sebe wa bra boka anasa onyi cha wasase so a enye ndamfosam men ye ndamfosam because onim na okoye ndamfosam pe wa bra bo be ka chire second ebenam damfo no so ama wa konya problem anasa wa damfo no be kokoka abeka so what ma say brenya ankoya ndamfosam a anka ontumi nya de enya problem we nyina what ma say because brenya kodi ndafosam ne pa na ndafofo no bobo ensam ne de edeba na na ochira no makobo brenya no mbo brenya started problem no because that brenya na problem as we akonfo ewia no na okopie o sport all den sakana no ho na brenya sa no started here so what ma say asa no ko hu ndafofo so ni pie na ade so what ma say itini pe bi o person obo bra na ko wani ma e say o twe ho first twe ho fi ndafofo anasa obobo so be afekusam a anasa obobo unu be bo wadanfo bi a hwa danfo no nyansa na adwe a wo ni tirim anasa efutro e de ode maw so nse efutro ode man e bo wa bra bo so e so ni sa danfo na e de e bo bra because obi wo ha wo ni be nante no ontumi nto fo pa anasa ontumi ka to so ye de ye kwa ye adwuma anasa ye fo kwan we man e de emboaye brenya bra bo ba nsa ade che so da ye weekend so na da o mani be jina so mo kono monsa na nsa so de o bra spirit e betuma fa kwanya so bebre brenya den to na nam nsa bo se ujiri se brenya so wagya nsa no betumi waso wagya oh sometimes empenifo say you say efu strong sakra de pages and so so bi wa betumi asakra but brenya de no se wan twe no ho amfe ne ndamfofo na anya de obetumi gya nsa no da yes I saw na wu no sana mimi hu no so otwe no fi ndamfofo no mu di a obegyai na so wan twe no ho dia because obi tie me ne obi problem ona sa ohawa wakom program won ko futie pa obi tumi bam chose nana me dinda fufu echa ma ohawa makotom asema mi ni mu hwe kran ne ye da to me so obi adi ayonko no machi am odem ede what ma say obi da nyanko che ne odem ne because that some no nimu because of odunu ko ba nyanko ja ibu nyanko no yakorofo no akọ wi ade a onso no ye de no beta on because omunim say omuni na ye de ekoba say what dey make what ma say itini pa de wo wi ase a anase benya oma na yere bre me de make the pain ya hwe oba yi maame adobia oba adobia o abotredo na wo ba no ni yam hyehye no mane kunu was me wura yam fa yam to oba man say there be fast dey be ntimi ni nya no oba yi na chi me o ka sa asara afi makoma ehuri abehyemanum so oba ni di na chi oba yi papa eje fisem wote asem no anya ne de so wa mo ho wa sa di atwa behwe ba bi o mote hwesa agusua boyi unye ni se bia ya kyede ye de ma agusua no na me hyeda ma o ma botre bi sa de be ya obi ti se brenya de ne nsamfo be fo makwa mu a o betumi ahwe ni din no ma boa no edu brenya nyame bo ne ni paso nko wo hwe na hyesie ne ba bia ne mekwa obi hwe ase ba ko ntumi nsori biem ne ba fi bia be kwakọ hye mu bia nso eye fi a omo chi no
no mo yom suban pa edi edebo nti brenya onya oba papa na etiefo ne omomotie yende nyina yenka brenya asam awon de waye menatwam ya kama bibia wo bebi to ya brabo ya kama bia wo bebi obi wa oware a na yene dema no de onimo pa obo no kwa ho nanso ekodu bebi on pese otie ne irasam when to bring ya shas no nti so ti oba na samo a kaminim so mbedinkunim na sa oba we ese so oba bia o tie mi asambre no kunko bro no ato no prom Emma ade obi yes ade chene no kura wuda abonten se na komo de wow enti adobia ya sam no men kam fam ba no won so oba bia wo kun wasate bia na wo ko no nte sei but wakom me pa cho shi asam bi wewe yi ho na fa gbo bra ne som na be ye adobia nyankopon hyede na ode ne ma brenya na so oye ne bofo mami grace yama etiefo no so mbram wahu na yebesa aba so na fi won so asa che wa adwene bi number na 0302 216561 0302 216561 and 0302 216562 na fi fo adwen kyere ne bra yenyina yesuesu ade free enchen kakra eja brenya brabo ene ne yede ato apaso a yede hwese de enoma esiko na messages na aba no Facebook messages na aba no we see your friend Richard from Pon was say hello we need the Richard was we tie pa na nyankrompon ehra bedwafo no bia Augustine Juma so message a won de buy on the emoji and we de ato achese na ni na age George was say to for and so say man never is God is God. Second chance. There's a brinyasem and a walking. Now, we see a friend Akukwaku was a nice story. Samson Mercy, Deborah as messenger what they are one day, and what they buy a Kwaku do Paku as messenger what they buy or say, where they read me and packing Kaimano and what they are called the bro from Jennifer. Call it as messenger one also Eddie Abamiba. Hello, and patch out of Obey. But Makupuna Dumara. But Jesus me chia Muslim forum Kenkan chief imam na me ma mo bodyguard sala na fe su on se brinya won sua die kura on se wanya oba papa o mi decline ebo oba na me bona baso wo ya die papa na bible a oni ni bo anajonu eni buada o kan se mo ye buada na ye hwe die rade be ye no eye oba kukudrufo oba Abigail oba Esther ena oye yasantewa in the Bible oye ade pa na Yakopon ebu abema bia enya oba otise adoma ami hello Tinyama Kenkan Me On Adom pacha hwani pacha Benjamin Sani abe bi preview kwantumi yo yemkwai me de na me mukeni me ka tama ontie o ka asma o irintie bachane na so we chi so boa obo na o se me bani nti na okasa no ada de na waye nti o ka asma wontie oni minimo boss nti pacha amaka bibi ntira na me mpamocho yo wo de be ka bibi a kire no ya fro na ye go hello hello pacha wani hello went me anyina so hello me pacha wani me pacha ya frere ma me ka se fi achem tafo yo ya cha achem tafo fu nyina yenti we me pacha brenya die nuhu atama menka na ne yo adubia die nyame na de na chem ni pia fito kakra adisua masua wo mu ni se ye ware a ye kunu ti bia me konbia we se ejiro machi na ye boa on pai do manya mitimi ye bibia amen me gidi se man nyina de be ye adwuma hello Bayoku hi Adom Kenkan Me On pa twa wani Bayoku we ni bi ma we ya fada ku yapem fada yentie we yo bra sambre madam ase na madam we wa pa fo won ebo edwumani na me tia na pa nana e me dedi se nana yes edwumadi ase nyana ka ase bi e fa brenya ho ene so sa asem na bem ba ne nyina mu brenya na nkasa ma hu se nyankopon
etime pa otibie mu bebi a mesua bibi obrenya akwan mu se yekosi wadwuma ne mu nyina brenya sika na nkanya no so anka brenya brabo ba be bibi ba se bi ba sika na brenya so sie no ama de sia akobua no wakwan bi mu nti yenyina yemfanye sua de mu se anamo na yetu no bebi a ye bibi a yensi bibi na dachi bi ebeboa ye mesua bibi wo sa ho no mo no na na yere so abrabo pa a no so kumapa wo all the time brenya chimi Father I know was no for so Emre hello Adom FM so ni pa join The pastor with the FM Musica. The catastrophe could come to me. Yo, Sika into you. The pastor, hello, Sika. Yeah, Mama, sorry, I'll bet you 3 o'clock. It's not customer means you. Or bet you how much a tray? Any two. Are they? Meaning, what's mine? I know what you might. That's honestly enough for 70. I know you're with 70. It's a customer meeting here. Pacho, what would throw at you, be free to be a home. Kaka, I be yet in Pibo better, Yamin shop. One of our betting home at the cat to poo or one country. So, you have for food at all. Hello, many hours for there. You are Darman answer. O Shetiam Pono at Dauroma. We Doctor Mention Panandi, Tiano from home. You, Dr. Mention Panama, many and Moshe in somewhere nature share Motia Magala for me that be a mecha, me touch to them wepa na me chefa and me dear woman, Yame and Namoso at your Tomia. I mean, Master, do be a departure and but yet Tibisana, let their candy a one who near their boy to my you may, but there was somewhere and at your shout, dear Magana for me dear woman, no some Saka, Medibay, let you boy never be such mark one kind. Mention from a cow, you may. Yes, ya crowd, you know what's in your fancy. I am for phobia, bew, mammy. Says young dear Coso. A branch and a friend or can go by his no by a friend or so. Was I on and now for and then was idea. A benying, young, and you can see a funny song woman, a benying. Somewhere, yes, sorry, so foot will be a while to be ma Ghana Mema, a Mabunimum penny for Ghana Ma, a Mumabunimum penny for. Nana kumenia metwa me dwendwen ho pa ye school for what your ba me na university ese se nani akakra wo be wie no adamfo nti ebedu be bi no wanwie won ekoso amafo switch dey pa program we sanka kamen kwanka message omonfa kakra nto so amafo tie pa na amafo sumba ya me be ya ne enta me late no obi ba me nchen problem we ya bi no de me to no for enti ne me kan say school for wo kwa school a wo ma no en wo da chinti na wo kwa enko sua danfo bi en na wo so wa ware me pa wo chaw so wanya ware dia nyanwa abotre na ye danyara ewrade bebom menja empai boba koso ne bema ne nimu ya mempo adakrope onya me be kire se dia otie Prophetess Grace Afenyi Mensa Grace Divine Healing Ministry ewo ekunfi adanse eho no free ba ye free fifi mantem to nti afuto wa amfa utran ko ye o chena bi no anya biom Prophetess fa number no to dwa preko na afi yen so ana me mo mame Prophetess number no 0242 84 24 59 0242 84 24 59 friend on an entry come on home when I'm a family now wo ye na pa nana yes sorry so the make catch obi and say ewiase na wo na ewiase ndan ho kwa ewiase na ndan ho pan sa akake ye wo honhom a edi ewiase so ni ye wo ahonhom a operate against ni father seni brenya abrabo na okita no e say man ni ba no ho se obo no mode e wo physical but the spiritual side no onye ho adwuma as wakachi ho because ni pebu ha obo ho mode uye adwuma brenya enkrabia ode ba ni say bibi obesom bia na kra ebe yo ba etire no obaba be hwe ase because also obo no ban say na be tumi ide wegina brenya obaba benyiska yanwe o ebia obi ti se brenya wono ankasa na famu die wo bon ho moden na so taya na waye very good woni hwe enti na me so ben wa
wo be den wa ben. Very good. And this ano o fa me na no to an mo na oba me nchen a meboa wo. And then your phone number need to do a prekwen. Me number na 0242 96 54 66 0242 96 54 66 Pacho mi din Nana Uja why ni nyina Dominic Amponsada romanti in adwumadi nyina yetie ye baabi a yesu wo baabi anigye wo baabi asere wo baabi wo tres ankukọ ni so kwe ni nyina top ma multimedia wo monsa no adwuma eno no fra wo mo e wo 0244 022 778 0244 022 778 upesosua said yes here presenter upesosua said yes here scoring camera and hon kron banyina top ma multimedia e ho na wo so do ani eche na adwumadie no Bureau of Ghana Languages ene fa ho ka e ma ye de ebrem nemum de otintim engoma nankasa no Emmanuel osai into Shannon so Father's Day banti free Samria kopim June bosome ne de tosonson chobi fa papa ho Fabra Adom FM ye front desk ni nya daje ye beye ho dwuma e de amount na Father's Day no letter no letters no wo de obakwa bitimi afre 0262 54 1501 and now they send the WhatsApp cry bejo so neja yet me ahwe abo ama bibia timi akwaishan akwa in the boy chidon boy adonten executive producer yewura Abdullahi Awudu GM papa bi ne yasore so ne de neja enwumre no nsi abrem kase ebo ene de ebremo mi ametena mu obidum bi kwaku edukumi bosheba na wo sebusu na kenkan edman adomdom ye besa hia akwanhia wo hoi esida ebetumi aye afidie akwanhia ana ebetumi aye akoma yare ana emdwodwoe impo ni awudi kan ye no ehu hia pa se yade a wankasa wanya akwanhia ana wahu akwanhia a fra 112 ne nyamuaye intem every afidie a wode fa ayarefo eno nya akoma toyem efise afidie a wode fa ayarefo bebro ahasa na abagana Fre 112 womre a wapomodin mu ayedin nejewo eni wabusuafo eni wadofo enkwa 112 emwa beba 112 nya hobambo memfre emre a wonhia moa esanse ebetumi ama obi a ohia emwa enkwa efri ninsa ye omamba pa Mama,